You are here for Mama Aqua baby and so air that full fry rade aye. Abebu can see and ye finals. And then ye di eko guo. Yase bedi akudi fatana na fatano ewo kono enya konkoni yase. Ene agro ne emre wiye no ane ye behu chale. Ye behu ne obedi enkunimu ewo agro wembo. Eye ye bra panyi Mr. Garlic ono ena ye bra Gabrete ene omode ebe hyaso na afei yahwe nia obedi enkunimu ewo mbo. Edi ameje so ane ekua adom abronoma. Akansifo no wo ho meni omo ba twetwe nkombo ansa na agro no ahya. You are for many Mr. Garlic. I mean, in a to drink na maybe son and ahumboa ya and or they about final see. Now for yet and new masem and sana can see no ashas here. Yes, a quarter from you no eshia. Bako a day, Bako a pie. Sa and so and I see a pebe mamma now quad your quenimoa, your co equasia boaji, and Obama have a little to drink combo. Mr. Garlic, my yeah, me dear. I won't more call dear. I do more now swear. Nyamia do me hoye na ene ye di finals no ye di eba be hihye so ahombo be no e di na o ka che wo fans ne di kan ahwefo amunim Garlic e wa abegum mechia muni na wose onya obeye ye ka kire ne wa ye bi da se eba na abegum de a obi anim Garlic ntino omuntena achi no omhwem kom se na nsuto eye no sa na wi aso boy ebe nde nkunimudi no me sa de brewo yo ayo yenwa Garlic wose se na nsuto eye no na se na odinka eye kan ne odinkunimu no se we nso obedi nkunimu si bibi eche bra Gabrete okwa na ho ka bibi kira no na fe fa bro na hihya so menu Gabriel wa bo ahode agina you say Almighty Garlic na ndawo ne me ba be hia no na say na ti bia de nkunimude no ade a wode be ma me da ase dan ya fatia be da nkruma so yo sa na osia no ayafo Mr. Garlic na ya te ne nka no wasi sa na ensuo to ye do sa da wia so ebe bo ne amawadi nkunimide aba mensa aka ye bra Gabrete wa amene ne ba twetwe nkomo na ye tie na no asa sa na ye de akansie no ahihye so brate mawa ha Obapa mejo so boko die actually dia do me ho ye onu kwa ni krobo ni de short be ebu be dware be kire be na wade atu dwa se wo a wo krobo ni a wo tetwi e ka ne fiko no o to won chia se bra na ne mbesi aka ne hwe de obedi nkunu obi anya mai eti we a wa kan mi be sha se aboabo ho na mama ne 6 months time na me ne na be hia na fa ye buba ni ahwe de obeti be de yonko yo ena ye ba be ye finals no enche bia ne de ba be hye so edan ahobo na wa ye na sembe na wo ka che wo fans a mu di wo che bo wo chi do me de wa ba ha ene de yo we di kan da obo ade nyankopon ase se wa hwe yen so de enen so ache yen na ye da so tim kwam no kre ene finance na e ba so na se we na be di nkunima na we na be di nkunim de ye di besie ni na ye sisi ya wie na e be hu chale edu final de a obi a betima di nkunim ne momo no de waboabo ade ho yie no megidi se ono na Awurade ya adoma nkunim de ne betima ne dia nanso so no obi ene ho no modi ne nsa benkum be kire na aja fie kwan efise maboabo am ho na me bae efise abebuo mu nyina headquarters megina ha de na megina ha efise meseme na medwale besra be we be di be no be hye bete beton be ye be che be bobe nti maba be hia mebra Mr. Garlic ayade ba be sie ni nti awieye no ana ye behu be bia susan ede brode hu no ebe kwa koguo nanso medi gidie mu ana medi tuma na mon se Awurade wote ase nti bibia be yi yo ayafo ayabra Gabriel wase ensuo ati ande be hu ba bia susan ede brode hu ebe kwa kogu ani nti waya krado pa ne ede twa Mr. Garlic yo yase senior awieye ana ye behu chale sa enti ye de besi anu mu sei na ye de akansie ne ebe wie ye soso a ye besan ene mo atwetwe nkomo be da asesa wo jebre yo mesme da ase o apa yo I have for ni osie no do wase ensio etote na ebehu ba bia susan ede bode ho ebekwa akogu ye de akansie ne ebe hihye so jimre na ehwe ye ko YouTube osahen asore ba ko ho ko subscribe share like emaye na afa so fa comment bia ete ho sa wo hwe nso no wane je adwumadie ho na pesa so ya senso a fa comment na ete ho no bo esan se nam dodo ense enkwan eyo panya so ya sen no fa adwumadie nyina eho ka ye
papa wafa yaw Bismarck Japan a US no na efa dwumadie nyina ehoka me a mejebre na afa me ne omo atwetwe nkomo edi a meje so ane ekuadom abronoba ye besa ehia kokobo ne kokoti omo se din so omo abusua kokote ba ne kote so se ne papa kokote no ye kokote bone kokobo si ebisa ofie ebisa osika ampa onya obeye ye ka kire ne awaye bi da ampa mpanyifo se unya asem na ye de chewa atwa ye bo ka atwa ye do kotuma atwa ye ku nso de akana nan na atwa asem ma ya ye mbube sada be se jeje gragra wana abu ya gale wana abu ya wana shishe anya hwe petetuo de ense se we friend kan eti obi ense de sepo mu obi ko sitema papa David ko sitema ko no mpito itachima yanko pupu na pu monye suma mse epu ni mpanimpu mpanimfo se opani popo wa popo ni bi na bodju se eyenwi kwa o se hene na magi adwa unye hu se metena ase mi pagya mi bodua no na me de ko ha na me de ba ha eya bebu akansie maka ne dada se eba Ghana ha ewiase nyina ubube na wotibe na me makonwa me de esie o ntena so a wonka ho ansa ne ebajuwa tum wo wiase nyina se obube na gise obetena o sahene akonwa esufri se obube ne oba bia o me frame se o sahene behwe se de ombu ye ba bo se manfo ni abrom ho o me ma behwe se de obu ne ye ba o mu nse muta dada wom na de akansie de ba ye na wie ye kra ne nti ya de memma na eba beko Mr. Garlic ani yenua Gabriel tai asia kana ba na wie ye nti na ne eba be yi di obedi kan na de obedi kan no e na ye sina agro him munim se ye wura ye wa Japan wo abrochima mu na oso ya sene e odwumadie mu se oba Ghana ha ni nti fikofodua betom ene ono na yesine se so a ye di dwuma ne na osahene enyame nko na mo ha jampumani Pope Grandpa the First Pope ba ko po wo yire wo ma wo manananom ene ono obekenka mana ma ene oboa mi ahwe edi mu dwuma nyina musika no nso e wone nche wa ha ntina musa beka ni nyina abeto weso yo bibia e kama ma hefo so bu hu animu ye ai waboa ho maboa me ho pa etina wo jidi se akanse no bedi kan Bedi kan akadeda say na suto eye no sa na wi aboa be ye nti akansi no kra de maaji tita awoche japi komo adanya krobagata enu na mitimika etino yenua Gabriel tenso na age adwano no kra be ye de be mu odin pa ohwe enua brokwa ene ofabraki enum nyina de be wie ne mo na mo de akansi ni be se de osan na matena me patom na me betwa mo ma be ni mpriprim wani tua se ene de otwetwe be ni efa abopa be ma yonko awura afa so fi se ha de usi twede na na che so betimi atutwede bum etino Pope dan na woka yo abusanfo na tiefu Garlic menua se mtu se mumienu nyantia se wiki mu nyina mu ko sirem mo ba no bia shefugu enso ne kra pa dia dance pa mo se ampa u ko sirem ti so bia ko be ni ho sa ti abrante unsuro no David Gabriel minsuro no abrante unsuro no David unsuro no David minsuro no kra na menya nche se mu ko sirem ti ene sine wie ye ebe den ebehunu chale sa se dia hwinhwim ene honhon o mienu hyempo ano a na mrikasa no ampa nei hwinhwim nie honhon nie o mienu be hyempo ano ya ye behwe emrikatufo etina piao Gabriel si bibi che Mr. Garlic yankokra yo bra penyi Mr. Garlic menua mama wakwaba yanko na pombo ko de apomu de ense da anya boko okay mate ogini sika ho erade ya do ya ba bedu final na se wabo ho de a ene me de se na mbebu bebia na medika bom ho sabra ne me kire mase ansa na mbebu be no enti mbesa hwefo de atiefo nyina hu se mosomfu Gabriel ni kroboni de se kronkron abegbo mu nyina headquarters menkuto na mesesa kroboni bi wo ho a o se obetimi ni mebuba omra ne mfansie ni efiti mre santi di besi na be kai obi amaye besi me na medwale besra be bedi be no be hye bete beton be ye beche be bobe enti ebe no de opa bia oba o se be ka bi ana wo so se woni ma ba be hia e ba be bu be de a me so se kata wenite makata atew na hu dai me kata mani no mi hu se sumu e wo manim okay yo empanyifo se na ya so dai ampa ye de anafo na epre da bre enya na nyina na da so dai mumu aso da de bi so ehye ni team
mum kasa no timi nka nya nkro mo behwa wotwam bebre a kyerɛ wase fa ko ntam ye kro no de wode wa no do afu anso en wo okay me pa mo cho wotwam bebre a ye kyerɛ wase o kasa bebre a ye kyerɛ wase pato de ne fa bia da ne kwan yanko o kasa bebre a kyerɛ wase na twam bebre kyerɛ wase akwa sɛ kyɛ obedwam so kyerɛ na ase yanko ebe na nsa sidom yanko mpanyifo se dan nyame osuro hum ni aham ampa opehini ni hwekura no wo me ba ya ache wudi pa ya da bobo ma na efi sekan ampa sikanti agye no ho abofra nsem anka di dan na ye ni ahuba beda ye ni sumina so ampa mpanyifo se menka chon na ti asese dua etwa so efifi ni kube ebi ni kube dua nsubu won kwase a na nya bi ni abe ampa asemo ba ye nyane wo so nan yenkoten so so bo wa enti wunti entrance na dombe asemo ba ya yembu be yo chachide ko maja nya hayo kukuru achichire no oforo ne yere saa chachide tutu no ho na boko da ho so ampa se wokope mbre wosi so na akona achichire da wafa achichire no awi mbre no yemfa santini hunahuna dabodabo ne ma ampa se wofa dabodabo nkosua no anka hwea na enyi ntira ampa odwan ne bufu oka ampa woyɛ ho okrama ni ma yɛ do konwuram obosuma nim ne ekɔ mplensa odofie de mplenso nkra betima akɔ obosuma nim yɛ kɔ mplensa ebe na obu ye no na obu ye no atupeti mpa chomba ba bi anu yanko yo ana pesa me ka cho o se obosuma nim ne ekɔ mplensa na nye odofie na odofie kra timi kɔ mplenso obosuma nim ekɔ mplensa aye petetu yanko yo apia kwa ye do no kanche ampa ahaban ni na eduru so nyeni na na yetew yesi nua nyina ya duro so onima na o si dua bɔ ne ye ntwantwere ampa dua ye nim na yoro no ho anwumle asase hahan ye ntene jan pintin patasu ganam nipa wewu anso asase nka so ame kofri kwan so na wale timan mu hunu ampa kwantimpo musa homa me na mepe madonko ne yeto me kofri kwan so ye na do ye o de ko ni krom ohoho na wale timan mu hunu na bi o obu be ni se kofri kwan so ne wale timan mu hunu na wo de ohoho ba o de bubu ekro na eyetim tetetu ye to su mi pa cho obi ni Mr. Garlic na ba on fa kente o wura fi ho ana ade yanko mpanyifo se menka ncho na ti asese se ja saya nya saya jamani kaso nya mani kada yo kukuru ni ja akeke nsu be jai predwa gina danto ma ye nya kodi hia tumpan ye bo ayetwa penye wo fie bia na wo nwuram ayamwa no o chen nwuram ko beba fie kataso mo aso ma de paira hu jaya se hu etwa kuro hye a na anu adwo me hu ya nka nyo banyansafo kasa se hu nye hu ana e woni awon yeye ampa mpanyifo se menka ncho na ti asese asin bone bofra bone de agun brofra de na ansin kwaso yi ampa mpanyifo se menka ncho kota apre na mani hu ye hu okoto so ne enso obu na apre o abebi oso twade to de aka ne so obefe no ye de mframa na wi abebe unam odo dada ne biribi sunku bi ntina ma ye kai no odo ntesu koto do nsuma ye nhwengu ampa mpanyifo se menka ncho na ti asese de odi amane de no ponkra ni ahompe kula ni awuchi kula wadi na ni ahompe kọwinsani asem kan ebe ba akopẹ o se abebewu pade ka kokko nche se okọwinsani so bebo betwani kura munja ne ye behwe ne oche na ode benum nsa sanso na so obo kọwinsani so bo na obo betwani nso bi abewu ana betwa kwan asiu abetwa kro ni wuye wuna enyansafo banu twa abewu ntam ampa yesi ekro bon banu ne tutu banu ye hwe obi kuru twa ho ne de amia ye nkuru nam kom na me awi asesra pe kuru ntu a we se wansra na wo ka usi adwaman ko so yale ko de ewu abo aponche se adwaman ko to kwenye nipa ba ko na epam aponche o se pumbe owo bia yo wo abo na ntwi o so okra na ho de do bewu no de apre mre du won wa hu mampa abechi o se so no beku no bedi hini ansa bebuko abo ani gina na ne begina ho so odwan ko sra mpupon wo nwura mpupon so besra odwan wo fie ampa kuma dia agbame wokpo na le kire se wo yale na se we yi beba se wo yale na wuna se wo yale na wuna we yi beba hwe wo yale biam musumfu Gabriel no ni masharo na wa sha ase ye na ma me so me fa nko mikrum papa Kofi Obegro se fitomponya na wo miasa kedu we fiama dusa tumu kwan ya tumu drawa no se bia nyitan ye ajanan se pompo bo woto a akonwa se pompo bo woto a pompo bo woto na akonwa wote so no kan ni na chinje meni afantini bi na ka kire me se
be kukurumpo na be titan na be so ade be ni o na chese wo kukurumpo na wo titan na wo be so ade so be ne egu apete play dwaka wanya osika to obo ase na edi no bra kwa agina no maaye afani afadi akon apatafo e na 18 kan no chese be bi fun be fanko ampa na the tusa ko indi ti o si ni ti so ayente ne so na sebi de na pampoma pa ne so wonka sei se ukoyi uti na wa ase gina na wa iri gina wa hu hia hwehwe biem twapre ku gina yenya no boa ampa chemu pe enya agrobone yo mate sanso na menifo wo de abofra kom de no kwa ado a otwitwa wo no ba egu se woni abofra kwa fum na wo so na ade so na wo se yedu ha na maso na wa so na ni bufu ampa so pochire nkokwa so abatampa odi areho obatan no nim ni ane ma bedi ampa bantampa so nkonkwala ntokwa obatan onya aduan da no de na ba pempem ne ma no na ho ye mngonkwa papa wo koma ache yanje wo so se me bekra mako ene ebeje wo so e na wo kwa ma eja ache nti se eja ma ache ajaji na ma wo ye de ma ache me da senti no da sani ni nsem anfu nwi ampa yo mate yesi de watimi ama ne se watimi aja ne se agu nanum ama ne se apro no oso we ma ne tinwa fuku ha eni na chi de waja ne trinwi ama na fuku ha no oso we ma ne se apro agu nanum a eni na chinye ente sere dwene wodi ho yo mate ente sere dwene wodi ho yo ampa sada anye bede enye be o kan sa ye de frebe ikinka wie maami anka ente sere dwene wodi ho e bia na wo de besen me de sa yanko odwen panyi dwena akwati mo fransusu ye we kukuba o so abrimpo so yeto na abrimpo tuo kukuba me da se ya hwe de oti ya no sumantu etu no de owani ampa sunsum sole yakwa mani amehu peteta kra nhwemu kwa ai koko seti bo so prantwe ndidi wo sum na aso ohiani bani anka sole dem na kofini amaka ho bi minyanka me nini na yo hia asem atijije ntina san sole maka sika wi asofo so je boso ase wafire mu kire se bibi ni ho kokobo ne kokoti o mo se din so o mo abusua kokote ba ne kote so sen ne papa kokote no ye kokote bone kokobo si ebisa ofie ebisa osika ampa onya obeye ye ka kire ne awaye bi da ampa mpanyifo se unya asem na ye de chewa atwa ye bo ka atwa ye do kotuma atwa ye kun so de akana nan na atwa asem ma ya yembube so da bese jeje gragra wana abu ya gale wana abu ye wana shishe anya hwe petetuo de se we friend dikan eti obi anse de sapo mu obi ko sistema ba pa david abi won ko sire ko no mpito itachima yanko pia o benifo se de bese ye jeje gragra wo dodom nya sana ne de tie bese pa ni ko na ba ye ta se no ba nya safum yo mate ene sanso na penyifo se men kan che ona cha se enya yonko don kwa ne se kan se koto kreka ho e ma chira kwa so abro kwa ne kan o se wa se she wa do wa wo fa dade ne sika won se banku ba wo de koto kwa se soro se samanto abeba na fi samansie musuo ai etude bia ne ansamampo ye won samampo mu ne nye ukoka wo se bibi de samanto bla samado da be chira se asama no so na ye kwa ye mba bia mu na se ni anu abeko ma se mu na se musudwini inshira ne ye chire wo ampapa oya kompo ano en kase ukasa na ajijim ufimpu ya man so akasa nko aduane be hihye nti na onyakopon bo ya afunu mienu adifu odi ne yonko de ofa ba adufo de onya asem adufo de betete ofufu edi na efiri won kwan hyehye so obi se je aduan hye wa no pipipi mu ano ya wo ye se pa kwesi adede na kwa bibi na oni ho na kwa ade ho itimi de ne kwa ma na ye efiri se wonyina dabone ma ampapa dede ni kokobom ni na ye krofofo ma dabone kwa ye bretu obama ne nya ye bisa ojegirije kwa ye mu ye hu ye fam ade pleko pe mpanyifo se titipo ye non kwa ampa se ufie ben samampo mu enu chese ona be wukane se tempo so to medikisi ma kanchi na nkase ampa na mu ni amepese me ka cho ne se oyuwa mansa ya wo fase ben di ade adonko mi be da na efira doma ahado be da nti se wadwale no asrada wa obopo no pona wanye usise mi ambesa ne de ne se mitiate ya chichire wan chichire bi esane wa twuti ade to ani abe den akosha se wa so ni makuri kan se nkrampa into davi ande ampa na mu me so ni amepese me ka cho se ade to ani ayeye de to ani brode akamenko eyokuafo nsam aduade de nanso na nkanye de openo no ai kwanchan ho brode ubetwa metwa na jam ani kan che hwe se to ho ye na se nkrampa nya asra
asrato na de hye nkyene asrato akɔfi media asempa so da bi odi miti bodua o rere to awon san krampa hu hwe ohia ni nso ɔte sɛ tumpa yoro no ahwe mba ampa be poso afro sane de ofro no na ɔte ne ya abrewa bɛgye pepo anka ne so ɔde ne nkyɛn mu furu yi pepo bɛgye abrewa anka ne so ɔde ne nkyɛn mu furu yi yase kupo da ne totonya ka aduane ma konfo aku aduane a yɛbɛma obi yɛbɔ odin wɔ waduru na ase ampa totim so fan kwati woduro no woma ampa pa ampa se okuru kanta se duodu akwamati ase okuru kanta ko didi da bia obofo na ntia amre on no kuma bopon didi awo obofo ba ne ne ane nam hu gya so obofo ne de ne nam hu gya so obofo ne ne ane nam hu gya so obofo nso a ono nko akum nam a ono nko asadwa ho we no kankan ne proye mpa ne fie obofo osumbomofo na wo mo bi nwie no yo say wo say bla begu abo so na tutu America wo kisi na nkobu na mu de one konfo atena pe one nim say sa konfo ban so wu anajo endro titi nyina achi ampa akokɔ hwere wo so bi kɔm akɔnu bi say na akɔm no be bebre konfo ho a yenku bi sa konfo ba de enti esoro yale ekuma kwala ketekete wo mampon krom obiri konfo nim say asem bi be funu mu akɔbɔ suma emprenu do call da rampon kofa ntam kese ba yen kame na me say atete kwa ohun dokuna ne to ahwe ohun sa aben zongo peta nkodi agro mpoano usura aboje se okoye den ozongo ampa waka niye papa san so na mpanyifo so se men kan cho na ti ase se owuduo na di bedudwan awo ne wo yam bedu ntam na fa amane oboni awo ba yensi na abo sisie bia ne ni pieto osibirisi kwa sisibirisi obi sisi wa sisi ni na sisi kura ni ba ewuda won panya so atopam edin ai ene ampapa sonkro so o se dudu anan ko menkum nipa empaso apini nyane nyina na ye okwo ntwi dan so ka ho bi ka bi esu ni su prayer ene ampapa na mu no printing patasu ga yo ene wa so anti aseboda okokomoti sa na upo echu de kase ba di prefer home so chon so be kum ni wura munja ne be hwe no be di kan apro we do chu dey we kase ai ene ampapa ampa na mu na ntu so sensira na yale wo mu na no ye bebu ba we na de bia ebu no se tuka di na chija pataku popo dom so na no na o twetwe ma so le ba me yeti ase se se etwie tuka di na chija pataku a popo dom yo ene ampa ebubu nkosu ade be na nse da ye ma me sawa kotoko sawa koto wanya ne baby ko se dua jama kotokre ho ebua de enwunu ene ampa pa na mu no sensam osam abase kwa meya na yefro wo no boni ayenti kotokro ko soro kote de abere no si ya ma ne bunu ene ampa na mu no ne ameso me pese me ka cho ne se ma me bi wo do me ma me bi wo kwadwa ashon ono obu sa be o kire wo se enye oha ho na yeyi ngwanam ampa ahuba nso ekosoro kote billion no nso na di bunu ba fom na oha nso ne hu obi anko ntu anadwo ampa aboa na fe na chenchena so osu so be ponsu na so to bo ase kunu ebie ne mu a na hu se sa wo ya amanga ene ampa oyonko se ya no oyonko bo ajo o papa ma osika se fa koto pioto sha na so fa koto pioto an sha no de ko pe ma ni nyina o de aba obe ma ho bla abofla wa med Kini na lu so kini kasema se wonu ne nko enta lu ma garlic yenko yo ene ampa se o pa bo ase ha tumpentwa Benyi po so o hwa mo ho yamma na dada so ene ampa koku ase mbrante bia ni kisi anya ba si ni yi ase ne ko hwe okunafo ene ampa pa se wa fa di ni na ekenta o di kente na kwa beso akoko jimi fo na se kokobo fi ni to so kogini bro nyade ni owa bro no won kokko ayem tuo bi yammo no boa se wuti ya na se woyem tu a ehia sum woyem se ya yehu e wo mframa yem ene ampa se wuti ni pado mu na yem mframa woyem de adwo na ensate ampa so do wa from ko pepo so si for so hu po agane bo apayo a ne ni subiri puani tetre nso dabre ni so na ni subiri wa so ko to adonko ande ampa epo also pensududu nso emu se pensududu nso edua na opuani enye epo mu ko to tene ko pumontre ko sere so se we ofin ekura ni su se ye de ko bopum ampa epo abana so se nsuwansu wa ho nte esu bi tini ko bo esu bi mu enche na anu adwo ampa waka ni ye papa
Sanso na mpanyimfo se menka ncho na ti ase se afra aduane na ede enya me nkubi yem kuntunkunu ka afa de ho so ndu emle fa yemfa ampa se kutunkuri so fata mema de na ya pese so be fata mba se edu akono a ye fle don melema na ye fle melema okay mate waka ne sa mate ena me so mpese me ka cho se se ye pe mema no me mo abeti so eso adwuma ba me puputi obi ahwene fata nanim yo ampa mate sanso na mpanyimfo so say kwasi asema mpesi ho ya na ye bona na dwona na je kode ne kan nse okoto so ono kwa esingwa ogwanam koso edikan kokan ugwan ya wo bu mansa na wa betobi ya kwaje kwakwesi kan no podo bubu abura abatima betimi ya kwaje ne sekan do de ka yemi yenche enya ne okwaku bedi atwa eburo ne hia na emu ne eburo ba nia okwaku bedi atwa eburo ne hia na enya ne eburo ba okwaku bedi ya hwimpodi ne ye beche eyampa enya da na okwaku ti otima ne ma ya hwin so ya hwin wie wo san dwunso agum ana adwale nsu do so anagin so frem yo mate aburo afito kuko bo ma ya san fa na nso ya fa aburo bia hunu ene ampa hwe ne ampa se ameka cho ne se wo hu atefle kuntubu afo wa hwa ase asole enye se akoko ni ode ne mena so pe afo se hu sa abo akoko obubu ne pa ekokuko bu hu a na yankoko ma ni mi no pa won ya chi won onye so no mo ma me kodi nkobo so hu sa abo akroma so do dika ka akoko akroma na akroma de so nkonkuku bu yo ene se ode akroma nkokuku bu se akroma o chi nkoko akroma chi akoko nkokuku bu okay beto ma se wasi kom na nam bu na akroma nchi abo amesi fom abo wo chi abo asi fom kwa akroma wo nsi fom nchi abo senke bia wadi me ma obre na wa kire be ni wa mu ni ye be je fun se no kure mu ni wanya bube na wi me pese me ma wo hwese wo betime ni yi a yo ni ntuma sana tade bo ni enko bube ni ye bi ni ti okay se unse akroma unse ya hia akroma okonkuko bu obu ni pan no na hia enti e pese wo gitum se e be na no a woni mu a na ye yimfum ni enko ye be bibrinti se unse akroma okonkuko bu ho a ana se oben kuko bu ho a ebe ye nkonta enti be ye nkonta ahia ba ku mienu miensa na waka abu akroma nsi fom nchi akoko akroma bi ya ba ohono ye se akroma be koma akoko yanga se akroma abesi fom abachi ka se kokobu na ebu ni pamomu a nke betimi ade ado enti ba bi adu no de abusia adwebra o ya mfa be na ama enti mumo mu nsema kansifo we afo edikan no na wie ye no no Jankuma ni pop agra edikan no na ye de aba wie ye agro de to da bi ase ne ye no wo sha ase ne de enche se wa wi ane sa we de edikan ye ko de to sumienu de ko de to sumiensa ho ne betimi a che se eye no kre se oberima bi abeti ehwan ato ana eti ofo edikan no ye behwe na ye de emadodo ebeto fom no atudwa pop jampumani akura yo etiefo ne ahwefo se de ye nyina enim no ene dwumadie no ne pompon so pa na yegina yi ene fa na pa a che se ye pe first and second na ene de enwa be ma garlic tum se akwanto otu ni wantu akwantuba enka ne se ye wie yo amodi se ye nu sinya wie ye ampa tinya bote ye nu sinya wie ye ebi na o shedaji eduro se asase obetutu petetu yo abusia edi ofa edikan no first 5 minutes one pepepe first 5 minutes pepepe and garlic ni by to so 15 or to petetu ni by to 20 or to petetu the first 5 minutes or to petetu mienu ansana ye to so akoyenim anian mabu ebe eye 120 oha aduonu ama Mr Garlic watu petetu miensa ama Gabriel so no wantu petetuo ne baby obu ye na emfa kwan mu onsiesie no ontete no wa hunu kotokwa mfa kora anhye penifo mfa ma no eti ono so ne be no agifiri nsem eti ne be ma eye gebetan ne be ne ko ye 119 ana bezo mamamu Garlic ne be ne ko ye 117 petetuo miensa 117 tebusia penifo si obosman ne ko mpra henie e ko ne prensa yes e be kwa no ye twa ho aba besi atwa so beti enka se abroduma o se wa afrobu enu ne ho
se wo de ahunidie fufu mpanyito a yedi na akọ no so na se wo de furniture ade ogwam a wo kotena sum mu esu de oti sum mu esre no ono ane ni ma de kode wonya no ho na kwa blocker na ko se wo na weni susu so opetu ani wakra wontumi nkotena sum mu ensina paane ade chiyan wo de han na bone ho dawuru we your friend to sum yenu na yede ebe hihye so yenua Mr Garlic ene Gabriel Tai ofa edi kan edi agu se onya ofa edi kan nhwede a bomodi na kopɛ no hwɛ dwumadie enyina etwagu e wa Asɔreba miankasa mi social media platform nyina so okɔ TikTok a e Asɔreba enie ochro Asɔreba na de nie no aka ho oba Facebook a e Asɔreba nie na ma okɔ YouTube di a e Ɔsahene Asɔreba Ɔsahene ne ya bebuo mu sahene eti sɛ wo metena mi makonwa no so dia tumuda oba ohumra ni ba bi abu pansi akokɔ duadua a wo baduru ha ene e be fro be ma ene afa to subienu ya agro no awie ye kra de obedi kan no oje Ghana sika foforo yi apem ene fa na de obeto subienu no so age apem na de obeto sumiensa no de obeto sumiensa kra de wo hoda da ono beji apem fa kan titina me na namba kan se pon nine fa pon nine fa pem e fa no eti sabre de ofa to sumienu no Garlic sibibi che na yanko yo menu agebla wo yo yanko akukọ shiro o se wo fa ni nkosu ana mfa ne to ye yo yebu be ya na bebu mu akunyini ba ko wo fa braki on de gina chiro na obe pia sei on de bu be sei o se beebie ni kwabra mensa o wo yiwan pimpim na so odo nti wode ne sen na keka na idam botu munwi na odokọ no odo wonti na nkran bro no bi beebi de odokọ ampa penche hia de breo ene ampa na mu no minyawa meye no ane se ma da me ho so koto peche ye fa no su tobre ampa pa na mu no ni ame so me pese me ka che one se okoto ona ntu ko ni nchem na na ni mutin ya na okọ no uni ba kwase adi fina wo hye ya ne so kra na opai obi ape oba kwase agro so pe na awo obi hu tumfa ne nansim ampa o ka kodo ko fa ebutu sasa bonsam kokoro no bono hye twedi ampani bia na so na abonyenyen se obofo se okwakuku adidi na okoto obofo a na ada ne nakom moto adi na okoto obofo a na ada ne nakom kafla yanko yanko otwe danka o se okopa bibia bedi na so okohia srem se data o se boy chirema mense na ayo bia ne hobio ampa se wo chira abofla jata no ni mo so yogwan enokure ampa wakani sanso na se oyi se yesi se abo kwatwa mansa betima bode wuro se wasesan nanso ni huhu de ye kai wanu mu asem asa na so hene o wa brochiri ye o wofa wini hwe kantia na also wasem so ana also bronyi ba wontade wasem so ana also akwasi bro no akonde ana ubusa yo ampa brofotifo so na ma bronyi ya aye ana usuro unimu adwuma so usuro bro ni enokure ampa na se wutu kwan na godu ehyen gina bia ye kan station ho na koto se ehyen na ye ma na ko huri troshe kanini tra bia kan hu se akwanto no wadi kan yudi obi anim kwan ya wansana afa so froka edi enwanwa me dokro do froshen nye ka mpacho yo ye nye brofo ha yanko me dokro ba kwa menhwane ho yempo ho pampa tima ba fa wansa po mini hunim ama na pato di mechi yire de say dia na se me kobi ba kwa aka se ho pampa bo fa ni hunim a oba be fa me aye matu se wo na se wo ma se wa wo ansana po bia wo de wa kwa ya ne so apatra to mo hia ma so le paper to kofi this adwale na wo kodi simanu mu agya na so wo se ho bon na wansana po bi so ho ye ni fie akura sa setena ni kwasi ada fo mko nanam suna putu kura sunu ekura kronkron na se kuro kase ho nyina o mani oho nani aba kase nso aye hu kuro bi mu ye asem mo de minti bi da na me hu bi da na ne wo ncheye enokure yo ene ampa asem kesi besi afranka ensi so ene enokure asem kese na etu kwabna ne ase asem kese da so behwe na kitua bi akonwa ayi no onyane no ampa wakani ye papa wakani asem ha wo so ankan bo dam enyo bibi ni odam ni so a se akwe no ho ani kan ampa maya konkon ye bia me so abampem ma bia me so abampem ma mansan da bidie no na mansan do me bet na ma o se be bet da bi nka betu akonkodie yankonkodie wo so pim na ye den yanko o se bra me so o se bra me oso abampem a mansan da bidie no na
na anomobro be so no ko na kranda be na on so ababia de so oni no yo ene ampa akoti brofo efititete asamadu esum ye fa bobo nkwa asamadu asamadu pano oda sani bia bedibi oboya osuma ne ba be bia janan wa ampopuniti kura ewo people so na ehintaw kacha preko se meni wani mo se do nyame preko ba no kacha ne maame se maame aba ne sen na wa no ay ka se na ne ba ne kacha ne se ubenyi abeto ne na ne kacha ne maame kacha ne ba se ubenyi abeto enya ase wani mu fele ntina me de hu be mene ka se wo ana se wa se amfele se obetitu echa anso mfele se ode atopa be hia no ampa impedifo se je kota prewe nanso embomu de sa se mo yenti bi da and se o yale no bi so obema wa duru na nka sen ka tekrema ka hu so da so be di hu abro ase wo konfo adura wo so yale enko da ampapa aduru beje wa atrema brother dasie ne hu hia ma odwadifo anya kuafo do na afu bebi kwa brode ebu ato no abo apan impa hoda tu ahantantu so okumusi agege ne so ene ampa kokosechi o se emla obofo twa dua no sentu no otewo emla kokosechi o se emla obofo be sentu no otewo o se wie no otewo na emla obofo tu mutokro no soma na okoba ni wanu ni o hyemti ondidi wo fie na no akoyo obofo akono edi mo nkekawa e de sentu mafita efinya kam ne pepa ne ohoro eden papa ngo peti ya obi ahwe na atalim ngo kokko peti obi ahwe na atalim ampa apapransa benya ni monyama ne frenwo ena ne odi ngo kokko gu apapransa so ne yenso ne nsa kon ampa wakani na mpanyifo to say sanchine antra bomu mu ananja tapolito se wukula anchine ne fiun sa topo mu esan kon dim ampa sanso na mpanyifo say menkancho na ti asese se ukokuro bi so na yesomo se koba amane wo sa kuro na kona se mofra tete ho a bo amane bia na kuro mu mpanyifo anu no kure mu ye twa hene fafa wo se twa hu bi sa se mudu ana sanso na se ukokuro bi so na se mpanyifo te ho na mofra tete bobo a enka se mpanyifo de mofra boni mpanyifo na mpanyi boni kuro bi di nkontompo so emufu no nya nkontompo fo atoro ba ko se na kura pem ene ampa papa ketu ya ne boni ubedi boni ya tena ram de fadi papa tena fie medi sotura adwana ho de mary eruafu ana maso ma adome dwana ma sotro da ho no mary eruafu ana maso ma adome ensubirie yenko eni ya na ha de entasi be ye wo yenko ya namdodo kodi adai abakofo odwan yenkodi nteka mu ya na menu suma ya na menu na ehwe ya o menu no ampa atenanim da ho de ne disie no de ne disie no de ne hwehwero wan de ne disie atenanim da ho ayenyan nchen twene yiri piete atene no meka ho ne esen ya de ne de bom abodi amente ampa wakani yi puhima wo so adotto de ne san kukuban ne wo so adotto no nsu akrokre de wo so dotto so wo so apemu ade nsu eburu mi wakwa mu na anya mi ya se mu akrokre gu mi dotto be di akra ba ne fira wo so na akoto ponko bondu na anim so betu America ben ama o tena ponko so kwasa onko bi ma oponko abodam a ne wura do mo odam ye akwa nyansa hye ne wura nsam ana embra wura odidi na akwa no woni tim na ni wura akwa no so didi ni wura no woni tim kedi se be ba men kan che o se wura di akwa na akwa so di na tim ni trim ya ko kedi se ba ka se o se ba men kan che o se so kuta sika bono no so kuta sika fi nkura mu ina de timi de to ade mani ana kedi kuru na no bu be no se eto hyewa na obisa piuto na sa ahwene pa anya ni monyam ina to tra nso kan hu bi ahwene pa enkasa ampa o kasa se no bi ato afọ abu na nimtia ampa pa hwe dawuru ni na aba won kan wa ko sema nkyere won ho ampa tikotwa a nimdie wo mu no yebu na dimu se abroduma o se wa afrobu anu ne ho se wo de ahunidie fufu mpanyito a yedi na akono so na se wo de fele chade ogwam a wo kotena sum mu esu de oti sum mu esre no ono anani ma de kodi a wonya no ho na pa kwa bloka na ko se wo na weni susu so opetu anu akra wontumi kotena sum mu ensina paane ade chiyan wo de han na bone ho dawuru ade be chiyan sum di kan aba ampa wakani ye papa onyunu jonso na han mu awe na osahene asahene asoleba ono na oka che me o se onyuni pe we beto me biale sen wo mi se na enwunu di enso na me de komi nso saa ai ampa kutu ni hwan akosi da sense no hutum so ne bone mo bi di mafin kantan anwi ya na finase
ampa okusi ni matadwe da ko ha ne ho adwe ho ana atadwe amoka se yira wa asase ase okusi onya adwe ho ko pra kokko sere da ana sauda to onu no bu be no se okisi fadwe na yiram to oja to anuma to ofa wiem afafranto so to ofa wiem na so afafranto hunu so nya anuma e pa ho anuma hu no bu ni se wa jimi papa anuma di te fo free no antenten no a ampa openi so mo se ko suja bread na so ko na so ankonya bia wo ba wo sa bonsu mu di be kire no se yesoma achemfo se ko ton chene bra na wo ko wa nya nchene a asembe na wo ba yesoma o ma me asoma se ko ton chene bra wo ko e no sika na ma nchene so amba asembe na wo be kan be da asenchene obi bibi wo bibi a onko obi bibi ho nkoji bibi me ni bibi da asembi safo etumi bu asembi punu bibi na bibi ama bibi na se bibi anye bibi ama bibi anye bibi anka bibi so nye ye da obi hu na nka injai na nka nkoka se mi hu yanka ampa ntontom so hwia ho na wo se sa nya asem na de abufuo ka yo ene ampa ntontom wo se o ma na ni nje sa be wewe abu ntontom o so o ma na ni nje odasani hu nsemmo ayo ampa yo sa be wewe abu ntontom bai ntontom o so be ka na kan plek na ja na asum tunu no yo so be ka wan ya wase ntontom me na ebu be nipa na ebu be ma na wase ntontom be kam ya kam preko na ja ma sum tunu yo ene omampam ntontom ha yinti na omampam aso asiu asama to me na se wu jam ya jam me preko na me mpe o jam sele atati aboso obo yonko panya wo twetwe ho ampa onu anko be banti na me obi ye baaye embra obi sun obi yi asen samble na no ye no ho ayi kwa ye wu ya wanye ye na fi nipa boni aye ende ampapa aguro de no na etwe aguro de na etwe dom se ochirema no eya atwene ne dindindin na sabode gina ho na koma tu episode mi se twene yi ese ya mia me wo ma na ye de ye na ya aguro adoa ye nguro otwe so ya aguro twene so na epa ye de otwe wo ma na ye de yere ampa so ope boso adia yankwati bofo aboso ba eno na emoja pai ampa yo waka ni ye papa ena sanso na meso mpesa meka che ona ti asese ekunipa aboa ba ko yeyi ni yan mienu me yo yeni ka wonan kwantimfi kawa ankowa ehre ankowa ehre anchire wa ehre han obi ebie pusamu a mechiro nwa kase ena miwura bi ya friend Papa Jones ono na ye sini wo onua TV concert party ono na oda ya no ono na obu sa be we kire me o si ye we se wonsemu anwea na o kire adwene nkofie hunu dada kuafo nkofie bo nso gina betrem owo ti so wenfo wen kuko ne nsanka so dan se den bi bebo ene ampa hina boa oja be hina ato yo ayemo aso ni o se onku da nka odi be wu pa nka da ne ho so ene ampa pa na mu no ne ameso me pese me ka cho se wo abrochiri kura wani tu awada kam amma me ne wanse nyina firi yale o obi benya nso ane firi yale yo mate ene sa so na se woni wa afefo ko ayi na se bibi ni ho na o se mpamocho mu de mu dikan wa na meba ana obu o se to aye to no nya ne ya se ohoho kwa akoye obi kuru so o ma me no papa e prekata ho apebe bi gina de obenya bi obeda so bi odo obi kata so aka se oda fam ene meso mpesa me kacho na cha se on pabo atunye du anti ati apentoa so sa be no mabu o so pabo ase ha o so pabo ase ewo timai onu de enku yenko obra kire nkwanta dem ampa sanso na penyifo se me nkan cho na ti asese batadie ye kwana ni bie me kope bibia bedia ni me be den nenam sanso na penyifo se me nkan cho na ti asese wo sane fidie so sane fidie boa bebi ko aboa ni didi na ho na oji na obo ampa sanso na penyifo se me nkan cho na ti asese dakro yo kafofu we aboa ni so obewu me de no homa abo na abodi nti no de ni tija akora abo piao sabi so sansu fin mo ni frani ya no hu wo sansu sini mo ni frani ya no hu kana so sansu fin ma ne dia obi na ni gu so no yemfa enso ahye France ahye yo ene pesa be kacho na ti asese ansana tebrenwa ododo to so ahan be bo no hu adwa no na nwapa ododo to so ahan ododo ta sha ahan abo no hu adwa dada na me garlic metia achichire so ma wa yam fekọ metia anwa so a wo se mi page me nan na hwe so pe kataban ansi a na me nim da se nkuto so sa o de se konkon o pe beto o twe na no hu furuban ampa
ɔkyerɛ ben ɔse sɛ nka nipa din ana ma ne nipa nka ɔno so ɔyɛ bia ɔwɔ so ɔsesa honam no ɔsesa suban ampa waka ne papa saa so na mpanyimfoɔ sɛ sonsono ɔse oni ɔkwankyerɛfoɔ bia nti ɔno osu ne ho ananam ontuo wodo sunsom ka wode ɔkyerɛ ben ka wodo sunsom ka kyerɛ ben aprɛme na dan ka ɔte makurasi no ɔse me ba menka nkyerɛ ɔsɛ aboa no yɛfrɛ no aberebie yɛapam no ama datɔ so tadeɛ mu ɔsɔ biribi mu apia wakɔsɔ dɛnkyɛm sim ampa ɛyɛ meyɛ sɛ yɛawo dɛnkyɛm ma so waa no ni pɔw na ɛnya nwanwasɛm a yɛdɛn na dɛnkyɛm so ɛbɛka sɛ ɔhyew de no ɛne ɛyɛ ampa ɛna ɔdɛnkyɛm so ɔno na ɔpɛ na agya bɛhye no ɔkwae ase bogya ɛgya nso yɛgya no so baako hyehye sene baako ɛna bɛyie nsena ma nso ɛnhye wafuwu ampa aborɔ na nkura ne mmadidi amɛkɔ no ɛnyɛ ne dɛ ɛna sɛ esum mmaa a yɛnhu obogya pane a ɛhye no ɛte ahoma ɛna paa ne so nim pam ɔmpam ne to ampa waka ne yie papapapa mpanyimfoɔ no sɛ menka nkyerɛ ɔna te asɛ sɛ akokora dada ɔne aberewa dada ɛdan dada mu na sɛ da bia ntɔkwan na ɛfiri asɛm dada sɛ wosi atakpaa me dan no wankɔ ho a wone nketerew ɛne ntafrɛ kyɛ mu pɛ abɔfra si ne bo sɛ ɔbɛyɛ kotere pomponi a ɛne no waboa ne nkukua no prɛko abɔfra sɛ ɔto ɔbobɔ keterew ɛnyɛ sɛ ɔtan na ɔhwɛ sɛ ne nsa ɛtene anaa ɔkɔsie dade bom na sɛ ɔbɔ ne yerabadam a woha n'asomdwie ɔkisi mpu awia ampa nkuruma kɛsɛ ɔso wabɔ ne magu ne yam okisi bɛdɔ wohwew na mehwew babadua ɔsɛ ɛnyɛ ne ho apɔapa nkɔ ne sibire yɛ pɛ ɛne ampa paa aboa ne pɛ kɔkɔ ayɛ nti na ɔde ne wotwitwi si anomakora kuta wo no wɔwo nsam ne ho ɔmfa soro sene noma ba yɛkɔ noma kurom a yɛyin berebu wɔ kwan so anya abotɛ na ma no nsi na time da so yɛnkɔ mpanyimfoɔ to sɛ menka nkyɛ ɔna te asɛ sɛ huhu ɛnyɛ huhu a ne fidi a wonyɛ yɛnkɔ ɛyɛ petetuo yo yɛnkɔ ɛnde ampa watale dɔ na tete wɔ ni mutuam ampa saa so na mpanyimfoɔ so sɛ menka nkyɛ ɔna te asɛ deɛ ɔba yɛ so wahu obi a deɛ ɔbɛto no nso ahu no ɛnde ampa paa yɛsɛ wayɛ bi agya yɛnka sɛ wayɛ bi atoa so na sɛ deɛ ɔno wokɔ sɛ miɛnsan wɔ sɛ wo san ɛnde ampa sɛ mma baakɔ na aberewa sɛ ɔbɛkɔ a na ahoɔden hyɛ ne poma mu gyantie guguafoɔ so kama ba na ɛma gya dare ɛnde ampa paa na mu neame so mepɛ sɛ meka kyerɛ sɛ bankye ɛnyɛ ma fufuo yɛ ma akokonte okay mate ɛne mpanyimfoɔ so sɛ nanagye kɔdɔ sɛ mba menka nkyerɛ sɛ ampɛsie kora yɛdi o ɛnyɛ fufuo atotɔ aba ɛna fufuo aba ɔkwati akuro bu ama na ɛkɔ sɛ fufuo aba wɔ mu no ɛwɔ anwonyam se anwa mo na sɛ apɛsie abɔ mu nka ho ne di ɛyɛ dina ɛnde ampa paa ampa sebreko ya asanto ani sika pempem akyi no ɔkɔ gua so ba bɛsrɛ nkyene nka wafa makora deɛ nka abɛbɔ ampa yankɔ sumina sumire ɔte sɛ wobu na nikyɛ sɛ nkora mpo a ɔntɔ wo sɛn mu ɛna mayɛ sumina so ntonkomi nya si anka mɛso ahyɛ nkyirima yo ampa ɛne okusie so banche no so wantima amfa nkwa akurukura nim da na hɔkɔ ɛnde ampa paa na mu no sɛ ɔkwati akuro bu ama na ndɛ ɔkwati akuro mi wɔ usuo ɔsɛ ohia ɛna ma yɛ di banche nka edua bi hini ɛnukura ampa odupɔn so entutu enya ne hini ɛnde ampa odupɔn tutu akwa abrɔfiri na esi na nan wobɛn onyina na hu na dukuro hwɛ wonya bibi wɔ kase ho anka onya nya ne ho dedawo ampa onya kase onya nyabetre mpanyimfoɔ so sɛ de mpanyimfoɔ so sɛ kɔnkɔmfena akɔnakɔna no kɔnkɔmfena de obetwane kɔ abɛso yɛbɛsi uso anka ɛhyɛ wo ma ampa yɛsɛ dunsu ɛhye ɔbrɛfoɔ no saa dunsu na de ɔbrɛfoɔ so ɛhwe fam yo ɛnde ampa paa sɛ na nsu tɔ yɛ nsa na wi abo ɛbɛyɛ sɛ nyame nyansa ɔde aku hwɛ sɛ wone obi kyaade na sɛ ɔka to so wɔyɛ onyankopɔn aka sɛ dabi wo mpremo nsa nkyɛ biem nyame nku wate asefo yɛ kwa ampa paa sɛ wone yesu na ma wo nsu atemu da ampa mpanyimfoɔ so sɛ menka nkyɛ na te asɛ sɛ mpanyimfoɔ so sɛ antwiwa nipa akyi pire na ama abankwa na ho keka anwie pɛyɔ nyame dua nsuo mframa ampa ɔkyema akurasi ni ɔse ɛba ne ɛbɛyɛ ne depa ɔse meba menka nkyɛ ɔna te asɛ sɛ wotwa nyame dua na wotwa babadua a sɛ wotwa nyame dua na wodua na wotwa babadua na wodua a deɛ ɛbɛfifiri kane no ɛnna kyerɛ sɛ yɛbɛnya nkwa ɛneɛ ampa akokɔ baatan ɔhwete a ɔse bɔne nkɔ papa mmra bɔne nsuma ɛneɛ ampa paa sɛ wokuma aboa ne sie na sɛ nteɛ porɔ ɛte ne kankan ampa saa so na mpanyimfoɔ so sɛ menka nkyerɛ sɛ aborɔkwa ne kan wɔ ha sɛ ɔse sɛ nwusie gyi kum wɔ wiem sɛ kura mpo a ɛdɛn ɛbɛyera woka ntam gu amena mu epue ampa
na sɛ woka wontam kɛse agye wade pa bi yɛnkae obi yawo ɛne papa wei yɛka ntamakasa agya deɛ a wo sɛ meka agya nan yo mate na miami krom eyi so menya fo pɛ wakyew na obiane kodu ekotew agomanya so nko baabi oda so se yahye ɛne apa ame baba melete kwame o kyerɛ sɛ bayire a yɛtwetwa mu no yɛdi asisi nim ɔkɔnfuti awa ɔhyɛ nkɔma no pa yɛfa na dwumre ɛna abrɔkɔ aneka ɔse kokɔ anansi ɔse ade miɛnsa ne kyɛnya di o ɛno ane sɛ mefa baako no afa baako na masen afa baako pepepe asisi nim ampa sɛ uhu anansi a na botre kwa mi na botre kwa master 5 seconds edu anantisem chiri kasa na nso ja edu bebi eja bo mogu sɛ uhu anansi kumnanya so benya ya ɔkyafo no wakao ampa yesi ye wanansi chamfo na ye wanansi anansi onyo ntentan anansi bebi wo ebi ka oneji nsokroboti ko bisa de wata ne ntoma wa yo ɛne sɛ yɛne anansi tv a yemisa na onyo ntentan wade so adan wa wokɔ na afafa wo ka hyira ne yeso yawo yanko yo mpanyifo de sɛ nioma emu edu no to atimi sɛ ka hyira ma ne yeye ɛne ampa untumu ado so asɛ wo ka hyira nyi ampa obesere brode asere drop yakɔ yema we sa wafa de sa minim sɛ brode bebre ama ya wini bu anka man sɛ minim sɛ brode bebre anka man wini bu an sɛ mesen sa achichire ne kan yanko ye de duro to wa cha pan ne sɛ sa jubra o muma musem osahene makanto kwa chenye na me tokɔ we minya yanka eyatipenkon nanka yetu atoprekon nanka hwepɛ ma ofia sa na asɛm ne tie na me hia manufacture be manufacture be ofia say de odi betu bia no obi a be fa ne sɛ yebe we your friend to sumi mun ka sɛ wura ye wa Japan papa yankopon nhirawo nanka sikan ya ase agudam nyina nka be toro kwa pani sɛ sikan kora wo se no amfa nya adwuma anukum na we sɛ de amanfo ani abere bube ya ɛkyɛ sɛ ni da so wɔ hɔ ɔfɛn to sumi nu ye de ba wie ye ba betie madodo a nananom ebu ye ezisa brede mi jama jampumani pope pope grandpa the first na all the atudwa yo abusuafo ni etiefo se de nyina ye nimu dwuma de no ekoso ye papa ekoso ye papa ma ɔfɛn to sumi nu de otumi sɛ ɔmabɔ ahomadi ye pa na ɔfɛn to sumi nu so no enuanu tumi koya ekoduru ye 120 where bi 120 na 120 na yebu ye no na kyese emia Gabriel otofon baako amakoye 119 ana Mr Garlic eko 120 ni nyina and still ya no Garlic akanika baako pe onya ti se kan se pe na se bracket abam na ve me kopanati eti na kyese ba bia yedu no na yenko yo ti we ya fan to sumi nu ya wie unya afan edi kan nhwe ya kope na enei se duru fan to sumi nu ehu ye ba be ko de to sumi ensa na me ensa no mu no ye hia mu nyina mu wa nti etwa ye ho abasisi a piao cabin turning to brofo kwa nya ni 2x4 ebe ne sa yes see yanko da ebe yanko be ne entwen dabi carpenter ni 2x4 dabi fukura na nya ni 2x4 dabi 2x4 de o I know na be ka se dabi o I know na be ka se dabi pope de atini se 2x4 your measurement here or mudi susu ade it is a camera for sem a na the brofo ba 2x4 air brofo e di carpenter ni nti brofo a 2x4 na onim dua friend 2x4 ye twi 2x4 be kan se tio e pia o abusuafo ya sanso mu bi won sahene menyame tena se ase de mu ani tua no we your friend to so miensa agro we ani agro etwa to e de bra mu ka che won se pupu na pu osi yepu ni mpanimpu aha Gabriel na Mr Garlic omo na age adwai e friend to so miensa na nanom se abosumu anim ye kone mprensa enti ni mprensa nie ye wie na ye si ade obia Garlic na de ka baako enti friend to so miensa hwe ba bia ensunsu betimi de bode ho no akwa akoduru ti sabrede Gabriel na di kan bu ban se duru so kobi na afi nyina nti dwom ne yanko Mr Garlic wo ho yanko panyinfo se fofo ma be ebre a pro na maye hu abetutu anane nkwan ye de asole ba so 6 ka to ro found anokum na minua Gabriel tie menda da ho na me Garlic menda da na menda da James Nkansa na menda da asole ba onyankopɔ yensi na atwetwe ni onipa gu no eno ana obetwa na nyankopɔ na ba oni wi aso so mo ntena mu bia wo ho asɛm ka osram ebewu agya nsoroma ampa agya nsoroma piao yanko
yo waka ni sanso na penifo se yo ne Nyankopon nam no nso atemu da sa abedu me say me ni Yesu me say woni Yesu nam a okay Yesu yo na se woni Yesu atemu da na ni woni Nyankopon nam Yesu atemu da asam kro no anu aka se o kan Yesu o kan Nyankopon wo wi asam kro na o sa eno anu no asem bi ani ba bi abiu eche petetu a o se agitum tim asem bi ani yanko to petetu asa akrabo so so to petetu o to petetu onu so ka cho so to petetu a o se ba akrabo etu so to petetu eyetim yanko abalida penifo se dokoto e fa do kwa ana sikape e odokoto na enyo brenya to pefa e kasa kire ene e ampapa e ampa na mu no se wo fafo so asra na se wanso bia wo se wo boyoro ewu wodi din ye kwa achima e beton so edin da ene e ampa kokosechi onim achia yikura na enye da wo hu aboafunu wa we pete amana boy yale de uko burukusu akosa yale na ofte say ye pa kokosechi a wo se uko bisa sa ahe ada onimi se kokosechi no an pete obi ye nkrakum we pete ya bi onya nkrakum ko we pete ampa waka nie papa sanso na ese ana na miamia won kan won kan wa aboje se wa so mu na mentwa homa mbra wo se mamba wo jamu sa ya egweni be kan se asole ba de twen men ko ana obo min so mu kakra fe de na di pale ka sa de 5 seconds o de kwa yanko gebra min so mu kakra fe de wo ja to be so hu me hwini mu na de adane aben hu me nu so ma na de me hwini mu adane aben yo na metwem ho abebi abehwe bi wo ma beti ene ampapa na mu dokono kanchi ma wanja da ya yenja abubuwe yo ampa ya say de o check so na mo no de kura han onipa na mu ni na no sa da kamna yo de oba damna no so wo e bo foforo ma ene ampapa na mu no ni ameso me pese me ka cho ni se abusua manso yen fa da kro nka ya say eyi afisem etese praye yem tutu nguo na mum ye kan nyina bom ye chima bodo to de ato afise nya ntuma go na ya hura hata abonten waka nie papa sanso na say sumina so ato so de enkum eja abofunu sumina so anya feni na na fifie yo waka ne sa mate ene say funu so ne adaka so mbe kan tam anwuna de wontam nyinafo ye kwankwale bi oso ni se fita no je no fa so be ba so anko je ni kese shanti ade ye jima ufo so tase fo na edie ka be se ana tututuo se ya da was yanko tana kashi yanzu na shi atuo cabin ni nti brofo kwa nya ni 2x4 ebe ni sa yes say yanko da ebe yanko be na dabi carpenter ni 2x4 dabi fukura na nyani 2x4 dabi 2x4 de I know na be ka se dabi o I know na be ka se dabi pop de tini se 2x4 yo mo measurement ya o mo di susu ade eti so e kan brofo se mu a na o de brofo ba 2x4 e brofo eti carpenter ni nti brofo a e 2x4 na onim dua friend 2x4 ye twi 2x4 be kan se tio ehia twi na ye no e ya de e asem a ye ka eba bebuo mu a ye dane twi ekobrofo ye nya achinye fi se ye wo da ye kan ye gitum yenko ebe ni se samba yenko ga ebe ma sama asia tukota hasan sorry agura sam na ni me bi ni ntasuo ene ampapa na mu ni ameso me pese ameka cho ne se wo hu ampa ni ame pese ameka cho ne se se udompe kwatre kwa se kwa wi a chena ka otanfo fia hu mobo ene otanso fi dompem otanfo ka tuare moro so se utinya uti keteke mu kura na so nyoma otanfo nyansafo oyesana danfo kwase ya obi tan won te wa asem ase danfo mpanye ye na baafo ene ampapa na mu no se ukoto ajamuaba ewa apata so na ebisa sa ukoto okramaba wa apata so na ebisa sa de na nya jamuaba esi betima dia ka na frinka bom okrama ba gina aduan so ja wo se mfa ntwe jamuaba wada wo sere kire na se yanje wo ba ka na anu asem no o fele ompra bebra ne ba tete wo chew adabofo o se ba me kan cho se na anu asem na esi ye ni nti no so koto se fidie yi okwaduo mpu a o se tunu tu okuni bi o se ro de na ba fie
Yo, and am papa, what can do anywhere in America? Nimia chile ponso o mansa pan. And apa say we dey kakamenya winti na mesu ekuntu oha. E wo bi na wie bi. Nana o say ya o say otu etu wo Jakobu no ehun apata na bekum afie nso ya wo pata ase. Ampa. Waka akrabo. Ehun akrabo na bekum afie nso ya wo pata ase. Mafa obi nkonfo anoche kuku odoko sa adwale me kom atete sama kofa na nanto mada da bi odechire o maame. Me garlic me busu apeni ni ntuma ehye me busu apeni ni ntuma ehye na adaka me ya to wedi na ugeble me hia wa bonten na me twa wo ntuma no kakra chisiri mu kruso a wo se da bi na da yo she na wo kwa hwan wakofa wo ba hye wachi am papa am pa yesomo banyansafo ne ensoma na montenten akoma sika enfa mo bosia ayu fali sika bi nkwa abam no kure ampa no tax impanyifo to say sa wale de wo se nye de odi wakọ no be hu kan awale te se ahwede abena ne de ni nkosi ni nkom de odi hunu kan no obo ne ho adwa ene se ntokwa aba na dwo mo obi apoma atwale hye ne ntomam siebu ba na eba anadwo mo obi apoma atwale hye ne ntomam wuyi onyansafo asutire a oda ne ho so wo kire kwase ade awie okoda na etua na ano enhwe ha e de sa yo na eba ana ne achemansa wono no na bremu wono ampa waka ne ye sanso na panyifo se menka ncho na ti ase se abetene so aba wam dibi ampa adado akiri no hu no me asa onua ne mamu na se kose hu hia wo o mani ankere na ase no nya de awama obi opa ho wa bonti wie koden ko frantuma pia nya fe bio dadoa ana se prengo wo soma na agese wa pai na pempem afefe de efe so ho akade na do so ene ampa anajo ye den so abefo na ma anajo ne den yo baka ni omuda wasio se sika de oba fa epono no koden ma ohia de ne fa mpoma mpie ohia ma obo a wojewe yo ampa sanso na panyifo so se menka ncho na ti ase se we mpanyifo se menka ncho na ti ase control do yendi so hwintiam poli atefra hwe ase we mutu oda ya waka ni papa ene mpanyifo so se menka ncho ase se otamfo okonsu ogu wa hina mu a ubu na wuduro ena se o yeri konsu a oba so anu no ni wa na abekọ oyire ejina badwa mu nso a otu eni on na dikan hu no kan na me papa Mr Paul no bu sa be we kire me o se busua o pese wo bo ne no na akomu awale ukọ kwantintin awale nso a wan kire wo sika wo kire wo hia na kwan ne wale se wie wa abobo ano ukọ na kwantidon wa ye bo wuto ene am papa ampa na mu no ni ame pese me ka cho se o mbo yale fa nsen na aduru osu kofie ko wu nso e bo wuto anya nwanwa osansa kwa chi no ordinary osansa kwa bu no ordinary ja akroma ampa mpanyifo to say hey hi ni nyina ka ho binti na akoma anya kese ene ampapa boyoro wa kokoseti nyae odidi sumuna aso no enu ebia na kwan boyoro wa kokoseti nyae odidi sumuna aso no ebia na kokoseti boyoro wa kokoseti nyae odidi sumuna aso ebia na akroma nyae ode kire nkokomba eyeyenko Pope be eti ubu ni nyina se da we na sport mame ntin na o se me be ya pumani ba o se da tro ni bo ase age ba me se da tim bo ase me ye bowra ye de makroma wo de chinkoko no sa bo de kro no e bi ne ma bo pete esu ba mponye ni modenti o de ta frente ko tina tumula so eta fin tuntu mu tuturam na nde yanko o se me be yanko that's dan tuoma wo se egu eni ginafo ana Mira Jameson kansa me ba na minim sai ya ubu ne se na ntwija fie mu ani na gu okofa na ntwi no ma adafo na da asem to no na ntwi no ma asesa ada no ye dabo ni ntonsi fam ampa mpanyifo de se menka ncho na ti ase se so okọ ban chemfo ayie na se otiche amaku a mana enyo nwanwa afi so ofira amaku meko hihye wo de to wanum na se wa mumu anhihye ampa waka ni pa ene ya tatete kwanti de bo anto sapro meko hihye se wo de tum na se anya odan yi ma oyonko sonwe kwame abroko asin to sa me hu oba pa obiri pantampram o se bone ben no ye ni di ni srade nso ya nwe nam kokko sole adwe nya adwuma odan cham dan sum so onum mframa
ampa wo so ya bi enye duma dabi enye adwuma ampa waka ni ye papa ya se nyansa so san na ato adwen yo ene ampapa eburu enwe ne yemfa ngu aburu enso we ne yemfa ngu apata so enso no muntu enso adwareye hwe abo agije nso ayo na nsu ani aye keka se opese oje nsu ne ye ka se obo opese hono no na mu ne nan na enu ase Mr. Garlic so wunya abotre e ma nsu ahono ejene a ohwe ade wase a hu ne yie ene ampapa nsu ahye ewururu ebejo so wodi yie to ayie a yie ewie yie ye di obi ade ye nie ne anje nsai no ampa waka ne papa wo twa de tintin a wonya baby so ye yitie a efitintin mu yo tintin ni wan ke hu di otia yo mate kuma apem a apem beba sante kotoko agibum eba ohwe na nhwa pe baby gina enije mu areho mu ye ko futa ni tuntum emu ebra ebo ebra fita ni tuntum ebo ebra yo sanso na panyinfo so say menkanche ona chi ase say sade ne ye wo de ne ye de tu baby anya wo fa firi ho baby kwa den da wan fan to efito hwan na oye ha se hwan na oye ho se ye kan e de kire ohunu no na mom anya na momfo fie ane ampansu to ati wiane wo baby kwa nsunsu ade bro no kwa ha ehye eto ha edum anya mombo papa ande ampa se jato kwa mo oboso nke turo sura amerikatu osunya amerikatu sa na mpese meka no yanko mpanyinfo so say menkanche ona ti ase say se amuaku a oyin katefu aya na esefata se okoto amuaku a se o wen kate wa aya mane hyede na we anka wonko ya aka no ho ampa waka ne papa sanso na mpanyinfo so say menkanche ona ti ase say de wodin no na ye bo ende ampa abo keterew esuno ketrepa no oketri se do mu se din so mu nse honam aho kire ba o yanko enim wo so beto bo akwa abusua bi mu adwenhum ye ne bia na abusua ni hyem enya da wo beto obo adwa asufra na enya sa da no na mpafe besiw akokɔhwe de pani ma ko so otomiaye nanso oboaboa no ebra esem eyampa pa na mu no se na nsuto eye no sa na wi aboa ebeye mekan wo ebra eye roko omo ye interview num tam omo ye interview num na mekan fa kwa yempe no yetra no hia bebi ko a wodua buru be pro no bebi ko a wodua buru be bo odua menkani we pro asase nkosi anse bia ne menkani ana owura bia fle no Bra Jones oti alajo ono no kire me sabe o say ye nam du fa so ne didi aboa ne ti aboa ben owo odini enko ye didi owo ti na so no abro nkwan a wo kan bi hwe enam nkwan anam nim na guru fa so ya Adams Drusu o se me ba menkan kire o say enam a enyan no ye de mekwa no adin na edie ana oba o so bebo akosakuma oba o so bebo jantra abra no enfan so wo betwa na akosakuma o de ne to bebo sinebo yanko wo se bebo panyi beda ne no be so panyi ne oma enukra wo se oni kaya beko afa oro no ha wo se se wo ho de yentu nhyeda omu aho ana akoku kaya to ba yanko yenu ampa ye say okwati firi twa ugu agro enye adwumade na mesika anka kaya fo enya sika omuda wasiwati ani ochema kurasi ni so say adwumade wo ha yenkan ye yo nhye ende ampa yo ni ameso me pese me ka cho ne se wo hu tekrema kuru ehia tekrema pema etopiti sa ukoji weni so akono a wama ne bo din wo fie papa ende ampa ne ne kokono ye nkame na aboba once the pobio say fun sa body no ni bia ho se bo fa ne kwa sebi okwatani okwayi ase o so nti obi onim so obi mo ne nti ano ampa yase se ukosi ni frani yi a wa na so ne nsade ne ko ana uchiro ni frani eduru so wa na otelma no atchide ko fie je o se ye de nyansa na bu asem denden na nya hoden na kokoko sem akukwa asense o we score de beto afian kan ni se we twa ampese yi enukure atchide nso se obutu a anya afafranto na epeja no ana ya sa abewe nkrofo na ebu na ndem sumi bubu wo ta achechire wo ani mu da me wo achi da me hefa ne yento nka o mpese yo yanko emwanso etu on tu okwaye mu no nya ebi ni achechide ewu ande ampa obi abewuo etu obi aso
se onyansani kuta dama otimi de kwasi asam predwan and papa usuro obroni a usuro firi a ofre nso obroni usuro so bebo firi dia ofre nso obroni papa broni yanko modi asem bebo yo se waka ne sa mate and ye na me pese me catch me so pese me catch say abua pese o say abua pese o say se abua pese o kare yetio abese menko dabio yenyen kan yo okay abua pese 1 you say 2 ntutum abufu ho ntasa na bedebo wa bu mira James men kan kire no ntutum abufu ho ntasa na bedebo adukom apese o say didi kwan wale no kan kire no 17 yanko yo esi su ntontura e prako gusumi na so na toda no na mofra ko fa bedi asumtakum na awoboni nti na yekum no ampa awoboni awon so te se woda dem na ona egu abonten apotro sensem bebre na anu ma so ode twen su tobre oba gboni ti se wusi otu no prum kro obepie na bi ko a oja wo no ho na wusi wo de no tuma sha mala kakra be o se de aka ikura be so me sa akwati ahiani na ofura entumasin edi kodwa bom edi kodwa bo ase entumasin na fata no nyentia sai ya cecire tete aswa damania ya cecire ni piti la sakoba sa nyansani mpanso a anhwangu okwati akuru nyanti ama wantumi afa abonten se ade to hweamani ani a yeyito atechem na se anika ase a yayi ahohoro ho usuru ateche atale a ufura ne ntoma ufura ne ntoma ampa so wi so na aponkyere ni hu afro ho mfaso adwene be we konkonti ba benya ni wa na efi adwene yenya pata hu nko yo yenya pata nkawa otinani no dan kokko so na wieye obonto mfa ne ho nkawa ampa sanso na mpedifo se menka nchoro na te ho ate se mpedifo se menka enwa o se na ro ekekere e woni nkosuyam ene ampa hwe we adwene teche we squad beto kodo ankanya no so de ne dua bonsu pa oyi ampa openyi kofi kwache wase me ba menka nchoro na te ase se de okashema no so hu amansa nyina mobo a omim ene ampa pa yenko apotro apuntu ase misa akongwa ampa wakaniye papa wakaniye na impedifo do say menka nchoro na te ase abrechie so kozungu na so pa bura hwe a ohwe de abrewate ho efi so ontimi tamade ntombo no abrewa open nchewe ina apata bubo no yo wakaniye say impipia so nim wadaka mu aye ni na chinye pia ampa say abrewa benya achede a ablewa be di twele anefi na ano onyanya achede ni se usuro tekirisan uso tekirisan a wudi adwumpudie wudi akonkonse buru fifi wo na ho adobra o papa kaze ka mo kwa no bako pa ko cha debi ebre ne adi ye adwuma bre kabede o bi pa ni ko cha ebre ne adi ye adwuma ebre ne adi ye adwuma busia we your friend to so mi ense na wie yo enukura mi hwe ahode ewo enu abusuafo ho a yesan mo be se minute adu enukura ka mo betimi abube menya ya anka ewura Japan ebe we di anka ensan to aso nanso empani se oye otamba den kro be ko ni ho wo ye ne den a ekwan na wale se den kro be wi abobo ano abusua efe to so mi ensan na wie ye na edi awie se onya ofo edi kan ne nhwe de to so mi enu nhwe dia bomodin se be ko YouTube asori be osahene mi page ne so asori ba sahene mukọ ho no mo a unya bomidin na videos ni baba bebre obo asori bo sahene videos egu onya agro na emum jinwani so be osahene asori ba de no na subscribe di machi na hwe video ni nyina mani nsi jump mani po sabre dia efe to so mi ensa ni nyina na edi awie na no kre empanifo ya de pa me osahene a eba bebu mu a me sabe mu no edu ba bi mpo na me busa mu se ebe bi wo mutirim edu ba bi kura na mi se be no kura ye mfansi na so afi ya ye be wie mu no ene ejabam momo mu se makansifo no ma ya de pa ai se de tie bia na enkroma beda fati aso ai ye nua kwa me abro kwa to so me ensa
ɛna ɔfa breki to so 9 na ɔfa breki o ya de pa na so ɛnan de oto so a onya kyɛde nti sɛ Pope Grandpa asum yo abusuafo ne atiefo sabre sɛ da so bɛkan no Pope Grandpa the first the whole world ebi ni baby ebio adi Ghana nko ha na akansifo no ma aha aye de ye papa aye ne kan ye pa ofa edi kan no o nyina ko eye 120 ɛna Gabriel enya 119 ɛma Garlic enya 117 ofa etosum yenu no ofa etosum yenu so no and some say 120 where bio Emma Gabriel and so osan ejina 119 where pepe bio Emma Garlic e da baba ku twa no e ko 120 e say Garlic or tin kaneba say o de kam yenu e say watim baako na o tiba se se e de ofa to so miensa no omo e ko 95 Gabriel to potato baako Garlic to potato baako Emma e hono so no o mi na konya 94 enti e ka eye ebe obu ye nyina ebo mu no enua be ma wisdom amamu Mr. Garlic onya 331 bon se man papa o ya de 331 asa aduasa baako enua be ma eye ye bra eye gebe awoche gebe 10 onso no okonya eye 332 ese asa aduasa mienu ese Mr. Garlic omia na nipa ti ko beti ni kan so ye den ya no okode ka baako anye yiye kode ka baako ma sinya wiye no ye we bechere yo etine sabredi e se de Pope Grandpa the first di tu dwa no eye ema ene epregu ye no ye nua eye yensomfo Gabriel enya asa ene aduasa mienu ana onua Garlic eye amamu wisdom sunya hasa ene aduasa baako entina osahene bidina na mapaja yenua Gabriel nsa asinu agro hene Gabriel paja nsa no bia hu se na wo na wudi nkunu waya de pa wabɔ ne homodin ene wa kyerɛ sɛ oye kroboni ba a ɔte akankasa fiko bube etebe webe nombe dwalebe srabe nyinaa mu no wadi nkunu nanso Garlic amegu ne ho anim ase Garlic amrani a yetete na akuapemfo asase so wo akyemmam abɔ ne homodin pa Garlic na ɔtɔsum yenu etisa bread na agudie no ye de aba awie yenua Garlic to pajansa no so ne Garlic atɔsum yenu waya de etina Pope Grandpa the first e de abasobo a yewura eye ofaye wa Japan e de ma ese mfama om no financial minister no wa hye ne coat enka bebuo mu de yemfa broni atade ma nanso ene sika sem beba mu nti paja bag na eneja yi sika no bra na yo pia o sabredi e bredu se jumaje na wi e ne de abasobo e de ma wom no ma wom to da obi katwia no ase me se yabo na abaso yabo abaso wi de ade to so ye ne fe na abasobo de etine no mba beje abasobo de na de di kan no yenua brokwa na to so miensa eti Pope Grandpa ni be frɛ abrokwa na ode na abasobo de aman Ghana sika ofre hanum ana ewura se mfama no akonkode to beje hanum na ode abona ka so Pope akra to se frɛ na abrokwa amra meji konkontia atrododo hintim atiefo ne abusuafo se de mu nyina mu ni ma so de ba ekan no ampa bese bosumedi kakra ni ko bosumedi ni ana mu dwumadie se koso ewo emem ehyiase free eye emofra adie mu emampa ye wi na so dwam eye fine papa be yi pa ye nyina papa ya de nyina Mr. Bismarck yaw Japan awo abochima mu o na o sponsor na so yasin ba ye di se adwuma yi na abasobo de ache nyina ama be pepe kama pa ye wi emofra de no ene ye wi empanifo so adie no na o se nia obedi kan won panifo die ya ma no eye 1500 apim ahenum eni pepepe dia obeto so mienu ya ma no eye apim 1000 eni pepepe doto so miensa so no ya ma no eye ahenum 500 diskabeka 5 million na empempi no ye wa Thomas bebre wo mai mu we ai ko se o di beche se den mo bu amunya AI anu nti me kan sika na bo me se no kwade pa ye na da anuanom finance minister me ba gidi me maso kwa isabe pa je na ye abrokwa
Ono to so miensa. To so miensa. E don't know Abrokwa ebebam pe. Sa. So ko bo na de apema hanum ni ma na no an so de ko. Say the way wo Thomas baby. Na be ji obaji adi no. Me ya so we mama. Mama nkan che o dem say scan adi ma no e krepa. 1 2 3 4 5 Pia. Entino yenya be ma aye Kwame Abrokwa. Ono na dwuma die nyina no oto so miensa Oyade. aya ne die aye ahenu 500 Ghana cedis. 500 Ghana cedis. Mo be ma oyade. Akonkode papa. That from the first price no. That from the first price. Kofi ebra na ma agro de nti ko bo ahona san bra bi. Pia. We dey am dey horo me mpradu aye. Sa konkontia. Ebe bo ye twa botiri no. Sa yo. The garlic man, why are the gina here? Mr. Garlic on one side. Said ye be na chap. Obaji adinti. Ne ka se dada wo. Na pa men kan kire wo. E fa ma che bia na ye de obi kan ni pa hu so di scare ma ba yere abaji o. Pam to. Na Garlic do ka. Pam to wa. David Garlic on the obi aka. Yo, ya de bi ko kan ata asase. Everything ma men kan scan na hu se e kure. Ya na ada wo no. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. The Pope, the grandpa, the first. Our boy, yes. Let's see the 18 as a company can see as of 4 crowd your boy. I don't know. Oh, Mr. Garrick. Onuna. Dwede nyina kan se nyina no. Oto so mienu. Ah, ni sika onya no. Aye 1000 Ghana cedis. It is can my worker say 10 million pa. 10 million pa. Mo Bema, why are papa Akonkode. Ati. Mdas. First kai kofi. Mdas. Ko bobra. Yo. Mdas. Yo. Brazil. Ako hine. Wona na waso akoche no. Wo ba na hyeche dada nti. Waso akoche no. Yo, ye. Abusiafo. Yo, jumade nyina ko na wie ni pompon so pa. Yan papa eye Gabriel. Kobonia branch papa. Ona jumade nyina, ono na osi onwen be. Edi be. Edware be. Eda esra be. Ayo san be ebo bosia. Osan be free. Wa kire. Ebi aso na mattress. Ono na. Odi be mattress e dey ye chana for dey nibia. Eti no, yan papa say your body kind no. Ye ma no 1500. It is kind of 15 million. 15 million. Oya di na mo mpre na. Omo sa. Eti ma kan. Na Thomas. Why did sanity? What am I getting here? 2 4 5 6 7 8 9 10. My brother, I'm kakra. Yeah, it was you. 11 12 13 14 15. Kabum. Na famanu. Sa. Ebu ma cho sika we. Utwa na ohunu fi se da obehunu na wadi awie. Sa. Gebra fa ko bobra. Gabriel, Abedan sa abre no. yo, Mr. Gabriel. That's kai. Ya papa Bismarck ya Japan obuchi. Osi juma de nyina no, do body kan. Say the no wadi kan. Only for say say man 15 million. He says we fa ko bobra. Na what can I say? Yo, that's another one say. Yo, munu ya be ma Gabriel tai enie. Edi kan no ye da otumfo Nyankopon na ase. Se wa hwe enso ma ye hye ye hye ase fefefe. Ne ye dia be wi asundue mu. Ye se ade nyina hini, abragbo nyina hini ene Nyankopon. Ti maseda edi kan fa nkoma otumfo Nyankopon. Oma me sa adwene, sa nyansa ne sa nimidie yi. Toda me yanka sampo yare me bisa mo se e ba ne sei na me nti ase nanso enyama ho odin nyame nko me nyansa nti na mu me otumfo Nyankopon adom akyede a ode adom me nti ase da edika ne nkoma no ase da etoso bio mu nkoma e papa ofa ya wa Japan a wo abrochiman mu
a de bia ohwe yen na otie yen na de bia odi echi na aka na kuma se obeye saa de we so amayen na yen so yatimi anya biribi afrim na yatimi ahye yen kuran ama de ayeye no yatimi aye ne kese na tumpon ye meka gida ne so tumfo nyankopon hyira ne kese otumfo nyankopon ma saa ade we ya waye yi onfa mbo no ho ban onfa nhwe ne so onfa nye na kuma so bisade ma no na one ne yire ne ma ene na abusuya nyina no onfa nimwa won e won asetena ne won abrabum because Kristo Yesu onhyira ne da amen aseda etoso miensa biom yesi obi di brodo kokode bi ye ne de na bi ka ne se aseda na nkate ye ka ho ya bedwafo a mudi dwumadi enim o asole ba de ya ba na bebuo bi na se woyini firi mu a enye yie Pope Jampumani Pope Grandpa the first ya ba na bebuo na woyini firi mu a enye yie enti no se ba ba BBC a na wo se enya akunyini ni mpanyimfo a mbetena adwam ahwe ahyehya madwumadi na akoso kama fefefe se na bibia no betoto bededa na akwam kama nti aye asore ba kojo frempon ye nyina ye papa ba ko pe e wa bebuom oni ya grandpa Pope ana omotena ase hwe ye toto niama aha ma bibia akoso kama de America nyina ne se bedo omo so ase se Awurade onhyira won na onye won kese Awurade nhyira mo Kofi ebo gina batire mu ampa mesomeda mase afi nso so de asada be etoso bi omo etoso ne ampese be di twato no ekwade ma akansifu a meni omo be si akan yi no kwase me ne se ewom se madi nkunim de ana eya kansi eden a dise ba ko de be di nkunim nanso eno nkyere se omo anya de ebetimi amba se ye na ye nipa na ye gina ha ebetimi asan si akan ne biom betimi atwato no bi hofra be di kan nti enya se me no me yaade ese no mu nti ana matimi adi nkunim omo so bob omabom ho mode omakonkwede papa du beebi autumu se eja e fa me ho du beebi autumu se maso an hye du beebi autumu se ja na e ba na no edin nanso kakra no matimi afama di nkunima omo so mayade ti de meka ni se omo nkoso anyere omo ho na omo nkoso amba omo ho mode na yase obi di aba no obi de na mkwan so na se enen so wanya ebia na ochena onso so eye wode nti Awurade onhyira omo na onye obi akese badamase pia o momo musem kese afi so ene meba akansie yi a de twato ekura fan na yi me sofo o wa say odi mechi oba be support me sofo Prophet Prince or say ti daddy because Awurade nhyira opa na onye okese ene adofo ni ahwefo amu ha mu nyina mo so mo ka ho bi ene ma agro no eye efe obapa Janet obapa ba ko pe aha ema mu nyina soronko eden so betai bechi ono so beda na se Awurade nya ne kese onye on so kese beda masi o ne kura no ye dia sida kese ma ye director Ross Lalas ene ni timu a omo eche emfuni amu hwe nyina egu ahoma so ma ye na mo hye ne so se ebebuo no we asase ye de prepare kwan kakra be ba amantemu ba bia so buo oba bi buo nua ba bi wo yiri bi no ni bebu a bomodin so be drop comment na sna yemfo no so mra akansie no we asase konsuso be di asore ba me channel bia be hu no internet ni so TikTok asore ba ni Facebook asore ba ni YouTube ayo sahina asore ba me amini mani tua se eba dia ma ese kokosechi eni sumra no obo medin firi mu enye yi so okosi na nkwase hene na ma kokosechi amane ampani ma amfa na mamre kwan so eti na ba bia di dwumadie no beduru ye ni nyame adom a ebe san betransi bio amaji abebu akansi abetai so tiasida kese ko mo otwedi ampon no na amuje adwahwe enyi nyankopon hyira mu nyina osayi ni nie da ofre behia eye piao Akese ni nyina abawie ye na ye de abawie ye na Mr Garlic watosu emienu na fe ye bra Gabriel te enso edikan e wakanse mini omo abetwetwe nkombo na fe ye bisa omo sania esi ekoye yo Mr Garlic minua mechia obi omo meje so na akanse na abawie ye no wo na utosu mienu eden na wo ka cha hwefo esan se ye sha ase me no twetwe nkomaro ka cha me se sine wie ye na ebe hu chale na se agoni nyina
eba wiye no ya so kata echu kata mpre kata jonku ben ya nsuo efa ena nsuo afa eden na waka cha wo fans yo ahwefo a mo pe garlic asem wose enye ni onipa pe ena obenya na se ni onipa pe na obenya anka ohia ebi ni babia na wo hwe ye sha kan si na ase no mahu chese garlic pan ofe dikan na petetu miensa de se mi fi asibu be 2010 na me sha asibu be ebi si da na mu no mahu ni eye ya we de atumi abasa na ofe edikan mato petetu miensa na betumi abetiti mikani na la show o sa de ba kwa asemi ni de o to kodu anu ayi na America me bo me hu mode na mu no ye na anye yi enti mesre mu se nkugu ni ndadi nkugu na ba na so ma memba fie insapan me de bibi kakra benti me de anu be patam na mu me hye mu bo se akansi ya wo mani mu no me yere me ho na ma se di nkuni mamam Mr. Garlic, oka so di nkuni ma sika ubenya no okwoto asase sese a wan di nkuni watoso mienu na sika no o de baye den se o se onipa de wo ho ete se wutumi nya botai e wo wani so enti man di nkuni de na so man kofie insapan sika no so mi wo bi wo ho a we no wase yendi na mu nja oja enti mema ebinum nkakanka wakaka ne beka no me san kwa akoka misika no den adum owi menye bia kan ho na me da kwata asase nti bo a me hye mu ne de enye se menya mani nkunim nti we no ni amese me de koye no me nkoye ne de ade ete se me mpacho me ye pa nti no kwa koye yo ahefo Mr. Garlic ne na atwetwe nkombo no wase ni okan se obaya ne de ewom se wan di nkunim andi kan na emo wanya bibia ode ekofie enti oda adofo ase yo bra Gabriel we dia me san echia obiom ya so ta okwedu a no way in America ne ya se kusi a oda kwantimpom no America tu a no wa kukuduro na kukuduro ode baaye wadi nkunim eden na wo kacha o fans wo betena ase de dikan na adwe ban na ba utrim say hey Mr. Garlic na me be hia no na ugidi pa say ubedi nkunim na den na ekoso wa adwen mu no kwase me ne se edikan na medikan da otumfo nyankopon ase ona ma me sa adwere ne nyansan ya matimi di edi nkunim na mada makansifo no nso a meni omo besi akan no nso ase omo so mabom ho modern pa je se o ma nya de o ma ya de na se ne we se ba no na aba ne sa na no kwase me ne se na kansie ne de me didi se okansi ni bia ni ho obekwa akansi a obedi kan abuni ho abomfia kasa akansi o ya me kode mi kodi nkuguo na mmom no fa ne se ebetimi akwa amawo ana entimi nkoma ebise bia no aboabo ho ebisa na obi aboabo ne ho sene sa entimi dem hu ni se ne ebesi bia na ye nipa bi ne ebesi akan ye first and second enye dan a ba ko bedi first na ba ko atoso second na mmom no na megidi a mede na mede tai chire no so se onyankopon a mede na echi a mede me ho atwere no ye se wo patwere odupon a on top of ana se wodi oso no echi a wonti ahasuo na mo gidie se Awurade Nyankopon ti ase nko ade me gidie no se mitu so ana mo nko ade a obeboa me ene nam so ama ene me so matimi adi nkunimu yi ese mpanyimfo se obutan osi epumu no nso asroche ese wanka se wo gidie se ene obedi nkunim ana Nyankopon so aboa mo adi nkunim obi osi akan a obutan bi disina ni so anya bia wabase body a wanyan edan na odebeye like wanyan dan na odebeye butan bi so ni so yo me da se botaye de nipa bi oti asase su bia de wo se wonya botaye nti nipa bia ne de botaye ne de wo hodum na emum no aboata tia de kai se de kwese de wodi tirim nti me na minim skaya mensan kan de me de kwa akoye evise de ma bebire wo hodum a eda menim e wo se meye nti anya dan ya ska no beba mfaso na de hira de yedi nso ababa brabom ti me da se yo kabibi show fans omo ta wachi na afi omo hwe wo ehye unkran ma wutimi ebedi nkunim si bibi kire wom ne yenko Evangelist Gabriel tai enie
Edi yankasa kasa reframe me Gabriel Tai be ko me TikTok a madofo ne mahwefo ne matiefo mo amodome na mo pɛ ma asem na mudi mechinim okɔ TikTok a Evangelist Gabriel Tai me videos ɛne mabebuo ɛho niama bebre pii gu hɔ no mo betimi anya bi ahwɛ nansan de obehu sɛ matomebo ɛwɔ hɔ kakra nanso afei na ye bɛkɔ na kesiem efisɛ penyifo se saboa no ɛbɛpem a ɔkɔ n'akyi na wɔde America a no ɛden aba ana ɛsɛ de wapie firi kwa ebretuo mu no na husuo ɛnko nti sɛ sɛ na me ba ne de ye ba besua de na ene papi na nam kwan so a ɛba me de brɛ mu nti kɔso na follow me na di mechi ɛwɔ TikTok Evangelist Gabriel Tai medam ase so sɛ de bia mu di mechi na mo ani kɔso a ɛgye me ho medam ase Yo Gabriel kroboni di she otitwi sa pepepe eti bebu be dware be esra be edi be ekɔ ha me da se sa oje me na me ya abebu mu nyina headquarters me ana me dwale be sra be ribe di be no be she be te be to be ye be che be bo be ebebu sia gida be bo upe bi abra na me ma obi yo be da se sa oje bre na oni me twetwe nkomo meso me da se yo ahwefo abebu akanse ni nyina na yede be awieye na yase sini awieye na yebe hu chale ena ye hu de ya de ahincha na asoa no ye bra panyi Gabriel Tai edi ameje so ye ekuadom abronoma asori ba na bu ni baby se wase de ore achichidi eti na opi awia eba besu ye na ne si bofo na atu sa opa bia ahwa YouTube ye osahen asori ba subscribe ma ye share like comment na afa ko Facebook a asori banie ukọ TikTok a asori banie mun share mun subscribe sa upesa uso ya asre na oboa yen a yase nam dodo nsan kwan fa information eto ho na se fa na mane to be so ya asre na yensu amamre ene amane edi ameje so ekuadom abronoma piao makramo